Mama ma wakwaba emra enenso yetwi adesua yi so mejiri se ohoye menso me hoye abusua ene wo yadesua so no yebehwe akanfo amamre no mu baako na ansa na yebekọ ene adesua yi so no yahwe na otwetwa mu no adesua de bre mu no yenka ye ho adwen na otwetwa mu no yesua akanfo amamre ene amanne aha enti masambisa edikan eden ene amamre ebiew eden ne amanne se yakase amamra eno asechire ne sen ena apen so amanne ne nchase ene sen asambisa edikan no afaya hwe ensonso ya eda amamre ne amanne entem goni say difference between culture and customs afaya hwe emfaso a ewo amamre ne amanne sua eho ananse wonim amamre ne wamane a emfaso de ben ena edebrew yamfa ensamisa we ensi ha na wo fi a fa wo twere dua ene wo krata ananse wo nwoma na twe saa anu yei efa gum afeyamra ene adesuan ne so ene se na madika kan ne behwe akanfo amamre no mu baako a eye akanfo enchia ene enjiso broni say greetings and response na sana ye nyina ye nim say adesua bia no aya na ewo botaye no ye hwe enne ya adesua no ebotaye broni say learning objectives answer na ya adesua no ebekọ awieye no anase answer na ya adesua yi ebeba awieye no na wo osuani a wo fie no enema wei na wotimu ye yedi kan na watimi ahunu ebra no enchia ene enyeso bra ahoro a yechia ene ebia enjeso na utimi eka no kama pa afei na utimi bobo beyese miensa ana enan emfaso a ewo enchia ene enjeso so ananse na wo watimi ahunu emfaso a ewo enchia so afei adesua no enkwa wie no watimi ahunu emre ahoro binom enchia ene won nyeso emre ahoro binom enchia ene won enyeso saa emre ahoro amekan hu asemi ebi ne de wo he ebi ne bronya bre ananse bronya afahye afei adwuma ye mu obi ye adwuma san ye chia no na san ena ye jeso afei aye bremu san ye chia na san ena ye jeso ena ne twato edinto bre se ye to din a san ye chia na san ena ye jeso abusua weenum ne ya desua no botaye ahoro a ye de ebrem enne adesua yi eso afei yenko adesua no so na ansa na beko adesua no so se wonya subscribe to your channel na ye besere se obe subscribe to your channel no se na be abre bia ye de adesua a ebokoto dwem se bebre no wonso obenya mu chefa na aboa wiye pa ye da mase ye to adesua no so no asembisa edikan se eden ene enchia eden ene enchia akanfo amamra horo no emu baako edimu pa ene enchia chene nsoma me se akanfo amamre no emu baako edimu pa ene enchia na eyensam ana se enneyo bia obi ye de kire obuo ni odo a eda obi entam ana ebue enkomo ano chini bim yese yeka se enchia eye ensam ana neyo bia obi ye ede kire obuo ni odo a eda one obi entam ana se ebue enkomo ano wei ene enchia asechire enti se yehwe yen chirase na kire se yeka se enchia ne yoye utimi boni se action a obi eye saa nnewa oye no o de kire obuo respect a owo ma obi ana eda obi ni obi entam eno wachi saa enne yoye na kasa no so no esan ebie enkomo ano boni se it starts conversation the action that
someone shows or action that someone's perform to show respect, the mutual respect that exists between someone or between the two, and it also starts conversation. So greeting is actually an action. Mpempi no ya de ensato ensayam anase betimi ma wave ana ne keka ho aitisa nti yakasa enchia sei na etie afei yenhwe enchia ho emfaso do ni say importance of greetings. Yedikan yese enchia ma akwanya ema obi kasa ofoforo ho. Enchia ma akwanya ma obi kasa afoforo ho. Eno nti answer abetimi akasa obi ho no. Ayi se ochi anansa. Fese wakoto nipaku anase nipa bi mu ana obi na opese oje direction anase ubisa na sem. Ontimi mfiti preko enkasa nipa no abra wonchia no. Enti sa ewo ye mamrem. Enti enchia ema akwanya ema obi ekasa afoforo eho. Eno eye ne adikan. Ne etoso mienu enchia ade enkabom eba. Enchia wo hoi ede enkabom eba yie pa. Enti enya wo ma sese woni obi eye aka na se empanimfo esiesi asem na. Nia ye de ye ema ye hu se mo aka mo ho bom na mo de mo ho ebone acheche mo ho ene se mo bechia. Enti empo se unim okoye howo na okoto obi na wo chia na emani panaje wa tu na se nia otie bia no ono ebo sa enetie nia etoso miensa wo yamamrem no enchia echire entity pa enchia echire entity pa obi a obato panin anasa obi na obechia no ema wo se abrantie yi anasa abayiwa yi o wantete pa ya tete no yie isanse wa kanfo amamrem no yeje enchia tum yie pa na yebu obi a otuni pa wo chia no se wanya entity pa anase ya tete no yie enti ukoto panin anasa ukoto afoforo na se wanchia yebu se o ntete no wanya entity pa e wo fie isanse ade edi kan kra se na edi kan ebie kasa no de nka bomba enchia nti ye susu se o de enchia edi kan e wo one yo ebie mu a ekere tete pa afei ebio ni ataso enan enchia wo hoi ekere trimufan ukotu obi na ochia no a ye susu se woni nipa no enne menasepo bia nse wo trimu ye fan woni adwembo ni bia masa onipa a wo chia no esanse mpanyimfo so obi entonsa emfa nhira ne busuefo enti se ukotu obi na wo chia na chese wutim fita odo nipa no enti se na medika aka no se empo asemba na yesiesi asem na se ebehu se wodi asem no ache na fe utrim fita enti ye mamomienu mo chia mo ho enti enchia echere trimu fan ebio yase enchia wo hoi no ehye nipa nkuran na esan echichiri nipa wore enchia wo hoi ehye nipa nkuran na esan echichiri nipa wore ampa obi ya ade na ochia no o mana yiko a ehye nipa nkuran isanse obi ya adwuma ya chia no sane ya chia no ayiko ana adwuma o na nipa no so ache so se adwuma ye na adwuma dase ana yaaye enti ehye nipa nkuran ma adwuma o ye no o yire no ho ye den eye saa so na se owre ho memfa se aye eto a ana se aye ba na abusia ade ato wonani no afoforo ko chia won echechire won wore ndi o ye kwa ye ma yakọ hyeden ni nyina no eye arechechire a ede bre nipa na ade ato nani no enti enchia wo hei ehye nipa nkuran na esan echechire odasani wore abusia ubetim di biaka ho edoso na enne wo yade sue so no ye behwe ahodo enum ya mede agu trapuni so ede amawe ye betim di biaka ho se enchia wo hoi so eyi odasani free amaniem memfa se wo ko baabi a wo ko no o haw e wo ho amane wo ho
wakoto nipa bi wakwan mu wanchia eno se yehwe wa mu akọ saa yehwe wo amu akoto saa amane no namom se ochia ebie enkoma no na emanipa no timi etwitwaje o eyi so wabusia babia wo koi enye babi papa ebi kwa na ope kwan bi akọ babi a wo kọ unim ho wanchia anya de abenya saa amoa no sa enetie bebre ka ho na yedi suen mu no aha na de besi afei abusuan ya to aso no yehwe akanfo ewo adwene ma obi a onchia ho se oye nipa na ompe enchia sei na akanfo ebu efa enti akanfo adwene a ewo obi a onchia ho ene se ne edikan saa onikro no oni entete papa biara efifie sanse ya mamra edimu pa ya didi juma a edikan eyenchia amanne ahoro na sa mamra ahoro bia ye bia no enchia ene edikan ndi ane yehwe enchia eno se oye akaniba na se wakoto okani na se wanchia yebu se woni entity papa biara efifie nya taso mienu ebiew enam se enchia ye akanfo amamra na mu ba konti obi a onchia no yebu ni se onim amamre enti dasani bia onchia no yebu se oye nipa hunu esanse akani a wonim na mamre no na wayira kra enti se onchia akanfo adwene wo ho no se wonim wa mamre ebio na toso miensa yesusu se wani emwe ha gozo bia na ni abue bia no akanfo susu se woto nipa ochia sa na etie ne toso enan yesusu se saa nipa no omuade ana omu nipa nti wakoto opani ana wakoto nipa ewo baabi ufiti ya na watwam na wokọ okani papa nyebeka ne se saa awura ana so wura okoi ebeye se omuhwe nti watopani bi akwa nante a wode beto fom yehu se abranti ana se abayi wa okoi ya ntete ne ye oni ntete papa bia onim na mamre omu ade anase omu desani nani so emui afa so memfa na se wabeto na kwache ewo fie anase wakoto nipaku ewo fie na ofiti ya hwim watwam adwea eba nipa tim ne se bia na woni obi wasem enti otu obi na wancha na akanfo zuzu se bia na woni nipa no wasem enti obi a won penchia no yesusu se oni obi wasem ebio yebetumi aka se nipa no ompe nipa anase onye nipa papa nti wo mpenchi a ne yebetumi aka afa ho ene se ompe nipa anase onye nipa papa abusanti akanfo adwene a ewo ma obi a ompenchi ho ena eno nso yede agu twerepon no so no ede amawo no anti eno nti yema horo num ena yede mienu atoso ede amawo eno ena yede atoso kan so ede amawo no sa netie afei yahwe sa nema we nyina no yahwe senia akanfo echia how Akans greet sai ena akanfo yechia yenim se ye akanfo de enchia eyade a ehia ehie pa na akanfo etaa de ensa eto ensayam na yachia empampi no akaniba bia no huninu a wode ensa to ensayam na fei wachia ninua na enso ene bibi na beti bayra hu ma ama bayra mo kese ya ene yedwene twede na ye sei nka empampi no de se woni obi bɔ ne mpu na wona ne benso a ode ensa eto ensayam na fei mwachia ya kyere odo ne ayonkufa ne obuo a eda woni afoforo entam ye nhyɛ ne nso se empampi no ye de ensa nifa na achia wo ya mamrem no akanfo de wonsa nifa na achia sa na ye de atete ye nsa nifa eno na ye de kyere obuo bibinti bia wonsa we no ye oya eno kwa no betumi abo mu ase na ode benkum no na bia na ode wonsa we no nifa no ye adwuma na benkum betumi abam na hyere nso se wo akan man mu de ye de nsa nifa na achia sa na etie ebio
se wa hyere nso a wo adwabo ase ana bra dom ahia e wo biaye bi no akanfo e chia wo chia free won sanifa so na wo de akobenkum enti kopie adwabo na sese ya won sanifa ni eho na e bia santen a wo de animu no ana mo ba no mo be chia free mo sanifa so saa na mo de akobenkum eso sane amadikan sisu no akanfo emfa yensa benkumu enchia ye di nifa na ikodu dom mu a ya chia free nifa so e di akobenkum eso sa na etie eno nti ye de eba wiye no hyeren so se akanfo echia wo bre ano na fe wonde yo ya horo no anso e de eho enchia ene enyiso eba. So Akans, as Akans, we greet on time base. The share time. I think so based on the activity nipa no no na ubechia no na fi wono so aje so. Aha. So time and activities. Enti bre ene adwuma yemu ana se ne yoye nipa na ade a oye na ede ehun nhia ene enyiso eba. Awusanti ye beto aso na ye to aso no sene ya ye mamu anya na ntie no onya subscribe to your channel na e be sere fa ho be share disua mu sene be ya abribia ade adusua a eti sei e be bro no won so obenya mu chefa na aboa se okani eba midi ene nana kwachi ye ntwa e ho mra. Afei mama ya hwe ebre ano enchia ene ne nyeso ebre no ebini de wo he e wanopa awia ene anwumre eni se yeba anopa morning sign na kanfo achia na sign ena ye jeso enti ye hwe anopa eno na me dia to screen so e de ama wo no enti se ye hwe anopa okani achia se mema wo achi o anase ma achi o. Aha, mema wo ache na wo kan ententema ma ache o obi chia o sa san e na obeje so enye so ya aja ana ya ena ana ya nua afei obi aba wo nchen a wo ko akoja ne akwan kwaja enti nipa na achia wo waje so oko asembe na be kan ache no e wa nopa e na ye fe no akwan ja enchia nti akwanja enchia no o mebe mo nipa no die ene awo die ne awo nti nipa na ba wachiawo aja mema wachi o waje so o ya nua ene me ko o ene die ne awo na odi aja nipa na kwan no ono so sen no beje so ono so beje so ya aja anase ya nua ana ya ena aha nti sera hweso no wako mema mwachi o enanom ana mema wachi o ena oh yeah aja na ho sesan oh bia me ho ye oko ene me ko oh ene due ne aho na no so age so ya ena bacha o se wa hu asa no se na titie sa ena etie okay era mase apeya re awia se awia pie ana se awia bo a sen ena akanfo echia enchia no eye mema wo aha o ana ni se wom ma ha o enyeso ya ena ana ya aja ana ya nua ya obidiaba ya wode hye sane ya opese wo de frenipa no bia obetimi e de afrenipa no aha afei se nipa na krase wo kwa akwanja enchia be na wode be ma no ene ye due ni awia o due ene awia ena bi wa kana de ni a o na nipa nso age so ya aja enti maba machia eno memamo ha o no maje mi so ya aja ana ya na nakwachi afei nanom ene mesre kwan o e kwan da ho ene nanai de ni ha o ana de ni awia o na maje so ya ena ana ya kudonto ya odehie enti awia nso sei ena akanfo echia
Madam say eno ye afternoon afa yanko anwumre evening say na akanfo echia enti wo anwumre so enchia be na echia wo anwumre no mema mo adwo ana mema wo adwo ana so betimi atwa ntia wo say ma adwo afa enje so ene say ya onua ya awura ya aja ya ena ya odehye ebia wo betimi dia soso ama ayeye afa yanwe akwanja enchia nipa nako obetimi achia no akwanja enchia no ene se ene die ene nyuno sense abe no enyuno atom nti die ene nyuno ha ana die nyunu na ye twa ntia se die nyunu ana won so age so ya awura ya ena ya odehye sene a opese ode soso bia aha enti we ena we nom na ye bre ano enchia ye ka eho asem no anopa morning ewia afternoon ena anwumre evening say ena akanfo echia bejiri se wani age ho sa ena etie afei mama ya hwe adwuma yamu enchia ene nenyeso adwuma yamu enchia ene nenyeso wakoto se obi eye adwuma sai ena obesi achia no na wonso se wo ye adwuma no san e na obegye so afa enti we adwuma ye bro ni se work enti se bra wakoto obi se o ye adwuma no enchia wodi ebechia no se adwuma o ana se ayiko minua adwuma o odehye ana ayiko minua ha na nipa no so agi so se adwuma eye minua ha ana se ayiko na waje so yaaye enti adwuma o menua na nipa nso age so se adwuma ye menua ayiko na waje so yaaye we ni na eye adwuma enchia afa so obi krase okwa adwuma sai na echia no ana so obi krase abusia me kwa adwuma bo sai na obeje so afa aha eno so obetimi aka che nipa se oh eni enchere bo afriye oh nana kwa cheme kwa jumabo oh afriye ncharibo anase nche o na odi agya na kwan sa enetie abusa fonti enne yedemo ebesi ha na nyame ya adoma ya toa moso da foforo na enne yebehwe akanfo amamre no emu baako a eye enchia ene enjeso greetings and response enti yebisa se edien kra ene enchia edien ene enchia afei yehwe emfaso a ewo enchia so ha yehwe emfaso a ewo enchia so na afei akanfo adwene a ewo ho ma obi a onchia ho san en akanfo ebu odasani a ompe enchia afei yehwe sane a akanfo echia efa ha ejina enim se akanfo de nkampempi no yede ensa na to ensa yam na yamfa benkum enchia wodwaba se ye chefri nifa na yede akọ benkum wo hyecha utuche na wabo mu ase ama opanyin anase obi a woye okandini sa ena etie afei ye hu se akanfo echia ewo bere ano afei so enneyo ya nipa no eye no eno ena ede eho enchia ba na afei wonso waje nipa no eso afei ye hwebre ano enchia ene enyiso ebiti se anopa san na akanfo echia ewia ene anwumre afei wo adwuma yamu no san ena akanfo echia na wonso akwanja enchia ben ena odebema nipa no enti ne edikan asemisa amebisa bra wo fie na ode aye adusua ene se ka se enchia eno ene den anase enchia ene den afei bubo emfaso ahoro bubo emfaso miensa ewo enchia eso efamayi afei ka akanfo adwene miensa ewo ho ma obi a onchia ho se odasane bi empe enchia san akanfo ebu no bubo ahoro miensa efamayi afei san akanfo chia chechirem san na akanfo echia akanfo chia free ehefa eko hefa chechirem
Afei yɛhwɛ enchia NNYESOƆ anopa san na kanfo chia NNYESOỌ ben na yɛgye yɛde ma nipa no awia nso san na kanfo chia na afei adwumre san na kanfo achia na san na wobɛgye so de afa bra wakoto se obi reyɛ adwuma no san na wobɛchia no na san na wo nso wobɛgye so afa eti abusua aha na enne yɛde mu ebesi na adesua no aha na yɛde mu besi na da foforo no yɛde entoaso ɛwɔ akanfo enchia na NNYESOỌ ya so de bɛba abesom so na afei eho ensimbisa ahoro a ɛwɔ hɔ no yɛde abrɛmu medin ene na nakwachi se unya mfa ho emehye adesua mu abone se unya subscribe to your channel ya ye be sese wo do ho ba be hyem na wanwuma adoma no so se ne ye be ya abribia ye de video a eti akosei ana adesua a ehye nkran se beba no wo nso obenya mu chefa na waka ho se ne be ya wadesua a ewo asante anase akan amamre hudumadi ho no wo nso akọ enkan e de ama ho nyame ya adoma da wo fra bi cha anya kopon hyira wo na ne awahwe bia no on hye na nan mu ye de mo asi Audio Jungle.